Wajibia TV. Ubeje wo ho. Ende. Oma baro. Da. Bo ma ba no. E tina no bo ma mba ye bi hu. Anapeyara na Yoruba. Another Imbria na Yoruba. Apacho asomfo na wo me no yesre mo montenase. Asomfo na wo me no yesre mo monjina. Montena ho na tumempa bo no ye dwuma ko bebi a yetina ni nyina. Ya mama okonkro ni yamesuma fe nhwe afofofo no. Ndara ihe a yeba no. Hide the faces ni bi wo ha. The shadow huni so we dada. The fukan. Papi ojan ile dada ya. Rabbi Ekase. Pacha wonhwe na yehye honi. Wama yehye na yehye honi. Yehye lai na yeye ni kama. So, ya da free everything. Mma do be na wonhwe. Mpacho nwana ande da wo beji na line no yamesuma fa se montenase. Nwana ande da yimbiri ye tum mpaebo no wo mini na so wontenase. Adadafo ne ina so obi antenase. Asomfo ne ina wontenase. Nwana ande da wori ya amen no tum mpaebo no wogina no yamesuma fa so obi antenase. Oso obi antenase yesra mu ye de bre na edi yedwuma. And the Brian Tuman Pipe, but one hour woman in Nano was one tenacity. Now on count Crawford in the pet. In the pet, and the doesn't know ya miss my for you when you must a moment. And say, Yenya Kwana show one and Dara Suwarbano. Na oma bibi anya kama mwana andeda obebe ya ameno osi wotenase na onhye krofa ndara wareba no mwana anda na wareba no wombeti line mo na mom sande da wahabra ye tum mpa bonza yesretenase damna okonkoni yamesma fe waka adadafo na wo yasomfo no so yesre mo montenase o sande odu kuside biara amenu ye ji wo branches na okonkoni yamesma fe nya kwanu hwafofo na waba ndeno cause and the page yamechiro me ya 53 one line okra why wa bro 50 asumdio ye ina ya fofofa nda na yerba Bi na oba na pia na de imbre dama I me for mo so bi and imbre ya na binum so reba because e bem we okonko ni amesma fa ho na imbre ya na wareba no pagya wonsa Asa wana imbre ya na wareba no pagya wonsa no nhwe ho a won ba ho ho a nhwe wo di na meta Intro de imbre na wareba tama o fi But just 1 for 1 cent to 4. That's 1 for 1 cent to 4. Okay. You're by your 2 month pieball. But and then down Crawford or Concroni, I miss my for you won't wait, man, but you're 2 month pieball or how won't pay your 1 cent and shady. 100 day in beer. But one check one of my 1 count when away I him. What is the phone 1 check on open your 1 side, but to me, I can't home. Obi so man sir. And see Empedo Benjamin. I don't ban obo. Aha. Oh yeah, ekwa. Pacho we. And I said I'm also no side bakwa. Pacho waka ho na wie.
Yenya Wanina. Yaya. The damn coffee in Bruno and the 30 in our. Okay. The memory of Conconi Yamesma for a baby 2 months by Bozamahin. 2 months by Bon and some baby womb. And then busy her. Now none ever can want some my son. Obi waha ose na momoze onya na hwe na mom ne maame ne ho abufunti na odere sunsumna. The man also to ha adwuma wom bronati ebusuan afim esunsumfi na yema nti na okonkoni ya mesoma fo se da Nyankopon na asoma ndo motu de mesunsumi na afri ho mayen na hen ye ho nto hen. Brebe gine hei mana na aba jitum da Nyankopon ye kor. Na yiwa adwene fi obi binum ku isu inchin oil semina pada azibiara asofo bi da ma Ghana nkote ne eton Yesu moja wa bra Yesu onye obi ana egusu apayi de mebre sadam zaman bi wo de ma yiwa adwene fi do no tena na papa mozi da de zamani na baba abachiro konkroni nyamesoma fio afi jitum de konkroni nyamesoma fio so aboso yin rabbi nara no wasman send ono nsa no zoro to wodo abo ho ban eyi wo haw ni na efudo asaw yerba za tonwa 120 naira in the sunsum biara ozemno orbana obeyefo na mbom sunsum ne ba oba for wan kasa mu akasa omba fa mebrede ne mu anade emimi mu kasa ware mu na oba kasa ebi anyo ma menam ebi anyo ba binam ebi anyo busuan binam okonko ne yamesma for se yenhwe ne akaka de sunsum ne sinyin pa no de moro kasa o chede nyimpa no oye beyifo Dabi sunsum na okonko ni yamesoma fro afrend ombra na ebia wara azibia akaye no orukutieo anada azibia ebusia bi ye ya enyem hohwe no orukutieo na onya kwa na ontune frodo na wara honto fa watwen wo kra wo sunsum wo bibiara fabra do tumfu Yankopon ye kro na okonko ni yamesoma fro so aboso ni rabinara na wasman owa hwe na ebia wozin mesmo yo na entumi ngina wa ya pacho brana batina konya duwa ha okonko ni yamesoma fe obesho kama demba osho biano dem mebre ye ba boto nyum enyum na yere boto no no mu yesho kakra nti ye besre ya mumbo hen na ye ina yento fa wadwe ni na fabra menka de obi ama usemina binti de wadwe no kwato do dabi I wadwe ni fedo semina na obobo wa obi delegation more than 20 years embuano yo wale te semina na yituntum na obobo esre Iwadwene fini inado na fa wadwene bredo konko ni yamesoma fe ope no botum ama wabrabo esiwie rabbi oyekese rabbi ntomaso ampa pase wonjo omaso besenya mesma fonjo maso ampa pase wonjo omas wonjo maswa Onjo maso, onjo maso, onjo maso, onjo maso, onjo maso, ampa, onjo maso, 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 apa, onjo maso, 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 apa, ra onjo, maso, onjo maso, Tomaso, onjo maso, onjo maso, onjo maso, onjo maso, ampa, onjo, maso, onjo maso, onjo maso, onjo maso, onjo maso, onjo maso, onjo maso, ampa, onjo, maso. Amen. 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 Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Wamra. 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 Amen. Uja. Amen. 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 Amen. Weremu. Amen. Amen. Weremu. Amen. Amen. Weremu. Amen. Yusunchi. Amen. Hiramuchi. Amen. Hiramuchi. Amen. Hiramuchi. Amen. Hiramuchi. Amen. Hiramu. Amen. Wanyana ho. Amen. Uja. Amen. Weremu. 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 Amen. Yusunchi. Amen. Hiramuchi. Amen. Uja. Amen. Amen. Uja. Amen. Amen. Uja. Amen. Amen. Uja. Amen. Weremu. Amen. Weremu. Amen. Weremu. Amen. Weremu. Amen. Weremu. Amen. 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 Yanyana ho. Amen. Amen. Yanyana ho. Amen. Amen. Yanyana ho. Amen. Yanyana ho. Amen. Uja. Amen. Weremu. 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 Amen. Yusunchi. Amen. Amen. Hiramuchi. Amen. Amen. Hiramuchi. Amen. Hiramu. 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 Amen. Uja. Amen. Weremu. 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 Amen. Uja. Amen. Amen. Uja. Amen. Amen. Uja. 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 Amen. Weremu. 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 Amen. Yanyana ho. Amen. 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 Yanyana ho. Amen. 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 Yanyana ho. Amen. Amen. Yanyana ho. Amen. Amen. Yanyana ho. Amen. Uja. Amen. Weremu. Amen. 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 Amen. Uja. Amen. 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 Hiramuchi. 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 Amen. Uja. Amen. Weremu. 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 Amen. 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 Yanyana ho. Amen. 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 Yanyana ho. Amen. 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 Amen. Yanyana ho. Amen. Amen. Yanyana ho. Amen. Amen. Yanyana ho. Amen. Uja. Amen. Weremu. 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 Amen. Yusunchi. Amen. Hiramuchi. Amen. Hiramuchi. Amen. Anyana ho. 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 Amen. Amen. Weremu. Amen. Weremu. Amen. Weremu. Amen. Weremu. Amen.
Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. Wenamo, Amen. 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 John, Amen. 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 John, Amen. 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 Sinchi, Amen. Pinamochi, Amen. Amen. Pinamochi, Amen. Amen. Pinamochi, Amen. Amen. Yangano, Amen. Amen. Yangano, Amen. Angelo, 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 Amen. Joe, Amen. Wenamo, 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 Amen. Joe, Amen. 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 Amen. Oja, Amen. Sufi, Amen. Kinamu, Amen. Kinamoti, Amen. Anjanaho, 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 Amen. Ojo, Amen. Wenamo, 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 Amen. Sufi, Amen. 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 Kinamoti, Amen. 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 Kinamu, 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 Amen. Amen. Nanko, Amen. Amen. Wanko, Amen. Ja, Amen. Wenamu, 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 Amen. Ja, Amen. Sinfin, Amen. Kinamoti, Amen. Andanaho, Amen. Kinamoti, Amen. Andanaho, Amen. Kinamoti, Amen. Andanaho, Amen. Kinamoti, Amen. Andanaho, Amen. Ja, Amen. Ja, Amen. Wenamu, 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 Amen. Sinfin, Amen. Amen. Kinamoti, Amen. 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 Kinamoti, Amen. Amen. Kinamo, Amen. Amen. Kinamo, Amen. Amen. Kinamo, Amen. Yanganaho, Amen. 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 Oja, Amen. Amen. Oja, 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 Amen. Amen. Wenamu, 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 Amen. Sinfin, Amen. Kinamoti, Amen. Anjanaho, Amen. Anjanaho, Amen. Anjanaho, Amen. Anjanaho, Amen. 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 Oja, Amen. Oja, Amen. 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 Oja, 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 Amen. Amen. Wenamu, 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 Amen. Sinfin, Amen. Kinamoti, Amen. Amen. Kinamoti, Amen. Amen. Kinamoti, Amen. Amen. Kinamu, Amen. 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 Oja, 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 Amen. Wenamu, Amen. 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 Yanganaho, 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 Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. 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 Wenemu. Amen. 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 Usunfi. Amen. Wenemu. Amen. Amen. Wenemu. Amen. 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 Wenemu. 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 Amen. Amen. Wantena. Amen. Amen. Pacho oso bia ntenase. Okonkro ni yamesoma faso bia ntena akonnwa no so. Okay, boy. Zero. Come on, there. One name. Kasa. I'm nobody. Oja. Amen. Wenemu. Amen. Lusunfi. Amen. Pidamuti. Amen. Pidamu. Amen. Pidamuti. Amen. Pidamu. Amen. Pidamuti. Amen. Ojo. Amen. Wenemu. Amen. Wenemu. Amen. Wenemu. Amen. Wani. Amen. Wanayo. Kasa. Mami wade. Mami wode. Kasa. Yo bibia. Na ha won mu bi. Emna ha ho bi. Yimu bi. Le pihen. Baya da wa. Ojo. Ojo. Amen. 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 Mani. Oja. Amen. Wenemu. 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 Amen. Wani. Wanayo. Mami no bade. Obade. Oja. Amen. Oja. Amen. Wenemu. Amen. Lusunfi. Amen. Pidamuti. Amen. Pidamuti. Amen. Pidamu. Amen. Pidamuti. Amen. Wani. Amen. Wanayo. Wanani. Kasa. Ah? Why are they? Yanushi. Wanani. What's a midday? Odo miss me ma wo ma Remember wo didi. I wanna. Ebi mi fi de kwa wo. The mammy fear. Fini kuro. No papier. Ni ma mi ni fi. Mammy fear. Never want water. Why are they? Why are they no more? Why are they? Bodo ba wo. No more. Oh, water. Oh, I know where you feel. What's it? But I know where you feel. Oh, what are they? Know where you feel. Now, one cast on. What are you know? I didn't money more flat. What's the moment from? No, so we are there. Yes, sure. Ah? Your bosom, when you fear. Your bosom. And so the mom, or one who by your fiancé. The mom. Who is not or one who by your feet? No, Bejanamo, I say. Mamma tell you. Oja. Amen. Wenemu. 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 Amen. Wani. What's up with that? What's up in an say? Maybe so for you no permission.
Omo pa menu akuta na secheme. Wo ye hona? Menu esi. Wo ye hona? Me fi me kwata. Wa ngasa wo ye hona? Me no me fi baby na mbae. Baby na me fi ba no kwan wole. Wa samba pem nse. Kwan wole. Oja! Pinimu! Amen. Pinimuti! Amen. Pinimuti! Amen. Pinimuti! Amen. Pinimuti! Amen. Pinimuti! Amen. Amen. I'm why you dying? Why you dying? Aba friend hunu. Ah? Me hunu. Uhun. Hunu wa hen. Me hunu nsuase. Uwo nsuase. Manu wata. Ana wo yensu ba. Me yensu ba. Wo yensu. Nso bosom. Why you dying? Awu na yi no. Da bi mama na wo papa na odme kwa papa na sebi me fi sam mama na okoje bosom fi me onenensa. No abod na mo afanko. Amfa abod na anko. Mo afanko. Na me soda ntime soda na asewe besia. Besia no so kam se mabodwa masa na. Tumu na omra. Amen. Omra. Amen. Ele wo beda. Amen. Omra. Amen. Omra. Amen. Omra. Amen. Omra. Amen. Omra. Amen. Omra. Amen. Nsinti. Amen. Awuran seru. Amen. Wuran seru. Ane. Mama ni sedu. No funa ka jinu. Mama ni sedu. Ate. Amen. Je kwan. Amen. Ojo! Amen. Wenemo. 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 Amen. Nsinti. Amen. Timothy. Amen. Wana. Mami wo ba de. Simenkasa. Nankasa. Yana akase. Ka sam na miyan kono sam nankasa. Wala won sisi we. Menananom. Na wo ya de. Wo ya de. Wo ya de. Menyeshi. Me bon sama. Yampama na menananom woni ahwe. Oja! Amen. Wenemo. Amen. Nsinti. Amen. Timothy. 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 Amen. Oja! Amen. Wenemo. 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 Amen. Amen. Wenemo. Amen. You understand? I don't know. Wana yung kasa. Kasa. What's it? Alima. Huh? Alima. What's up with that? Bese me mo wale. Let me one. Abi. Let me one that. Mo No, wale da. let me one that. We are there. No papier. Mami fie. No mami fie. Na dem one that. Why are they? Huh? Mo awusa me mo wale Mama da. wa no on what that. Why him? Awutu. Obi na no pa ehun. Pochane. Amen. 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 Beja nan ka jar. Yey. Mejano. Wan wara ma ba do. Jo kwan. Amen. Wana yi. Me from papa. Ibi wa fa. Dede. Me mo nyeska. Dem mo papa yeska. Oye yeska. Ame Dem ma afi yeska. Why you that? Why you that? onye mhwe. Anya wo hwe so. Won yeska ai. Won yeska ate. Ebe nyo na oye. Me galamsi. To ada won to ehun. To ada won to. Me ye adwuma nso me nyeska. To. Beje mu nda ai. Beje mu. Amen. Oja. Amen. Amen. Timothy. Amen. Timothy. Amen. Timothy. Timothy. Amen. Timothy. Amen. Oja. Amen. Wenemo. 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 Amen. Jana munto. Beja nan ka jan. Meja. Beja wani mi ha. Beja. Oyin so yin si o. Wana yin. Kasa. Kana hawo. Kasa. Mja kwana ko.
Apa no udon sa to so ehu. Udon sa to so. Aso chire. Fini do ko. Fini do ko. Amen. You say so. Ami jo ko. Na man do yo. Eyi ya won chule dem ai. Okay. On na ho dia. Kwani. Oja. Amen. Renamu. Amen. Renamu. Amen. Renamu. Amen. Renamu. Amen. Renamu. Amen. Amen. Renamu. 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 Amen. Oja. Amen. Renamu. Amen. Sinfi. Amen. Renamu. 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 Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Oja. Amen. Amen. Wanayo. Wanayo. Kasa. Kasa. Wanayo. Wanayo. Kasa. Kasa onja kwa. Kasa. Wana. Where was you? Ya bosom. Yesu. Tuna mi fela na pepe. Few months. Ah, Baby of an yama one. bed mo pa yaman. Na make it what the nabram, me fakan to name. Na wana. Me and make it what. Na na keswa. Nabrame. Me Dapa ne matu. fakan to name me ya na we chia. Yo, Me ya na we chia. Say o yinsin. Ita hobi. Na band minje no. Dinje Na no. ban puri na sem fim kra. Dinje no. Na ban ne den na me de benya no. Wana. Me no ma make it no na brame. Na wo ye dai. Few months so na da ho. Hima insu. Insu da he. Baby, I am for your program last year. Wo ye insu yo. Ah? Beje no mu. Janu mo ya pan no huntan. Beje no mu ase. Was so ye papa na me de no. Mesi beje no mu. Me sra na no de ma me office we awie. Me sra na de bia na de ama me. Nya no. Beje na keja. Je kwe fu na mja kana ko. Keje fu na mja kana ko. Ah? Ne ba no cheska hu. Atwa Akwa me na sie. We twa mo se be hu ba no. Dada bo hu ahu. De na sie. Yo, ndi jam. Ebla ndo nkotwa, okọ be hu ne ba no. Yo. De ne ma no onfa. Ena ma de na ode chem ni nti anya hwe. Yo kwan. Amen. Yeah, I want to do my eye. But Ah, dada bo so onja yi mo se o te wo. Bi mo fa bo da. Hey, the sauce on Kasa. we break that and do that too. But that's the truth. Here we have names number. Rabbi Yekese. Rabbi Yekese. Ase nitiri mi osra na da na da ma me yes ro de na sa to do. Asuje ka hom. Amen. Omo mi ko. Asuje ka hom. Amen. Aha. Asam na mi na mahun. Iya na mi ya wona na ho mai hu. Sunsum du ma. Apa obo yereba. Apa ba se wa brabo. Aha wo ya si bere mo pe na da yo. Na ba da jo hu. Tamen di akopam wehu ọmanye mọbọdụ na ọdụdụ mejimedi abụ ọmanye mụ na ma aka ọwa nkasa nyimpa aka nye wara nkasa nyimpa sa wosi ne nte nabaya ọwa na esisi ohu iyi ọdụ mmori nje ụmụ ọbụ ọyara ba onje ụmụ da debo wu na weja sọsọrọ mmụọ ahụ obi ọsọrọ mmụọ wada nke ọrụ wada so wo ho wodu nikumudu da man obeye asunye ka ho Amen. de bledo bi am kana bledo magana yen na gena na ko bodo o de yeduma bledo me ya wo kun sorum ma se wana kwa so me ya mutun so dem na I asodo tum ya hotwe aho wada wo de ba da wo da ka bledo ada be ya ko pa na sum apin ya ko pa na sum edu gana he oye ma wo yin pegara wada peda wo hoto
that Bora Akopon the School. Our chance of sorrow, yet a real ha, and say, or Charlie area, or Charlie Maria Bar. If you're there, near what tapa, the will be a market, she's got my butterpa. Ma, I want to win now, or be ready to tapa. If you're there, better water than there. Tapa, baby, tapa, military days or more you consider. Consider Obiama was in a consider or baby. You could see a small war. Sada, no more in watching. No more man, no more from my, on my one part. Virginia, Payama. Obiana, you know who she. Obiana, you know. Nia, the Messiah, you, this one will have me. One walk home. How about Yaraba? Or send my brother? See, the memory is one other. If you like your home. Ile bezi mechi sana. Na chinje bia yo. Mpe bia yo ase bia pokwa channel. Pokwa ndio, the whole bus. Basi ngaba. Nti ebu besi ha. Na achina ko asa. Okroko ni nyame sumafo ya ono di nsem no edi maye no. Ose di ehun ha ne nyina ye ni tia. Okroko ni nyame sumafo ya se saa na ye nyina ye ti Goma ni musunsun se no motiti ye na saa no motiti ebi ene ye hun hai kroko ni nyame so se ye tie nsem a sunsun no efa nipa ne so a omoka ebi ose o mane wareda kroko ni nyame so mafa so betimi agya na mana wudu ni kunu no mudu nanso se obenya kunu amana ware ne de ema so saa no mo nyina ede ye yen kroko ni nyame so so ombetiti wabra bo akopimra obewu na fe wagyawo se akwadwuma no wasai na obetete usa kroko ni nyame so wasai no ana ye gugu asori mu ye nyina ye gugu nsori mu nanso ye hwe de etete yabrabo kroko ni nyame so wasai sisia ono waba nyame asoma na aba ye nchen se de adwen ni ye adwuma ni ye bedi na chi a eno na ye ho beto ye kroko ni nyame so wasai waba hai ochina no wewie adwumadie no ewo aboso krom ha na wakoto aso ewo takwa anti obi biara a wantumi ametu no ochina no wa mma ha no o pesa oba ne nchen de agise takwa ansa na obehia no na emom ya ba ni nyina de ye nya ahoboa si ye beba takwa obetena takwa kopim kwesiada ye nyina kwesiada ne yemra na de ewo ho no onka emfa nkyere ye okrokro ne nyame sumafo se Ghana fu ye de adwen be ye dwuma ye be so man no ye nkwa akon wo babia nanso owo na dosu ma ye mo kyere nyina ye ma krokro ne nyame sumafo sa adwen ne ye mfa nya dwuma se ne nyina aye sunsunfia omu etiti yen sunsunfia omu ha yen omu ona mu ye yensa de sabre die se pese ye huto ye gise ye bedi na chi o se chinye bi eni hu gise osuma odi abaye ye de hu beruam ni ye di na chi ansa na ye hu atoye no di ka bo ama ye se obefri ha china na wakoto adwumadie no so wotakwa ye nyina yemra ho takwa kwesi ada obi biara wabehia okrokro ni nyame sumafo ya wa ha no o se yen san hia no e wotakwa na de wo ho no ka nkyere ye Enti homa womba mbiri anapa oyi na wombra obi o chu ndi bi wombra anapa na ai okro na mebi ha o ma kan chira ka kon so wombra wo sho bi a san yakọ homa ni ya na woba anapa oyi na wombra na mfom santo obi ado ba to ina asmo ho Odimo sa to da aho ni na boko ti akọwọmra abi arada konso obi a do oyere onja pra no so ọchị na mbra omo se eje da mama enmiri na ba to wa so won se okrokro ni nyame sumafo ya se afi ya enwumre yi na ya ba ha no ochina nopa yesamra ne yembehia no ya cha by 9 o'clock anopa no ni ya wa ha so behwe obia ntie nyina yemra afi so yana ya ba ha enra ni ne na de ye di ba ye ni yare a ye di ba ye no yare na nkofom se ne ete no eso ati na mom enko ekra no ochina anopa no yemra na mom yana ya ba ye de no akofom ye ho atoyen eno anopa no ma ye ma na mom enwumbre ni de ye nyina ye samra ne yembehia tese ne ye hia ne ne ya ochina nwumbre so yemra ne yembehia wo ha ya
Kroko ni nyame sumafia se odinsem ni nyina besi ha nti nka bona na odi amaye no yembehia no ewotakwa fiti ochina echi ekono na mum ochina nopa 9 o'clock pepepe no atena si wa ha ya ba ni nyina no yanyiri ye ho ni yemra mbehia no na ofa ne santu yeso na onye de se oye emfama ye afi ya ye ho ento ye kra no ye de yare aba nanso yare no enko ye kra china nopa no yamra embehia no na ya de ho ato ye kra ne de china nopa no mayemma na emmom anwumre no na yaba rabi ye kese baby my year abaya bambo ama together Oma ndamkutin wo ba na metan Oma ndamkutin wo ba lo chiro wozi arapen omre wayin awa chiro wozi ape na aba chon ochina bodo sodo Oma arapen wo chiro wozi obi amaje bambo Kroko ni nyame smafia se mo anopai mo abehia no maya chiro mudin no mumra na mumbeji bambo nanso sa anopai wa mehia no enwumre ya na obae dia memba tenase ochina na usu waba na bambo no na kroko ni nyame smafia edi ebema dom no ete ose wa enwumre ya na oba ha ne de membe gina mu bi tenase na ochina waba na emom sa nopa no wabechiro odin dadade a kroko ni nyame smafia sebra na oma ubambo bambo no na odi ema ye no kroko ni nyame smafia a kire ya ase che de oye di mayen ye frɛ no susu kroko ni oja esubo na eno ewo kyerosem ne mu nanso ya adwen enru ho se ewo homa Elijah fo no nkwa to no awabai na odi susu kroko ni oja esubo yi odi ema yen na osi esubo a odi mayen a eye bambo yi osi eye bambo a jano etwa ye ho hia a esikwan masonsonfin etumi emma ye nchen sonsonfin a omofri ye nanu fie ye janum fie a omutim pon se ombese ya brabo no omu etumi emma ye nchen na se bi ewo wabrabo mu dada a otiti wa kroko ni nyame sumafo ya so de ni nsa to so yi munyina be firi wabrabo mu betu akọ fufuro etumi mebiom na no na wa kire ya sise so pese bamboy enya afibo ewo su kopim bra mfie dodo anyankopon dia ma o se bedi na asase so ebeso ansa na wakode a na bra na fa ho be ro osum ne mu na di nachi na no na beboa ma bamboy atena so ache kopim bra mfie dodo anyankopon ahihya ma o no aso ansa na wafiri asase so Yes, I did a crocodile in your miss one of the son, some motiti no omudoso. So a 2 way every home, one my bamboy, see a ma bambona and try so. Na yes, I did a hook of folly now munya quine, raya brabo mubioma, and yet your mobile and a bed chain, ye na ye namwa, ye dibishiano no. And see, Chrea says a bambo. Johnny Chow Mushia. Masunsun bia to me mount chamber tea to abrabo say a yesusuma a freeway na no fie a freeway janum fie a bisumun en na montin should show bia ne muya ha no anya ne deny na ade omun to me mount chain na mom say betena oso ache na wanya ahoto atena asase so enijem kopim bra nyame ahihya ma o se bra bedi asase so no Jisa odu hu ebewra osomne mu edi nachi na wo ma ubamboy okrokro ni nyame smafo se betena oso na so odu hu ko foli so fini ni amayemu a ombesa babiom na omu babiom a de omu bayaw no ebechen de unam mu ansa odi behia no enti yenuanom na omu eji bambo no utie kira ubeka se ampa esanse ye nyina ye hu bida na yana yedi ye hu abera osom ne mu a yedi nachi a ye hu bamboyi
yɛn ne yɛdi ɛdɛw a ɛwɔ mu no yɛnim ebia na wabra abɔ no osom yɛnsa biara wobɛkɔ akɔtua ka wɔ hospital afe biara wobɛkɔ hospital mmienu wokɔ a wobɛkɔ akɔsɛ osika nyinaa nsa na waba fie onya bambɔ yi a saa ɔhaw ne nyinaa ɛkɔ ɛmma bio enti bambɔ ne no nuanom ɛgye ne fɛfɛɛfɛ no susu kronkron ne ogya esubɔ ɛka esubɔ a na wadwen ayɛ wo na sɛ yɛne yɛde yɛbɛnu nsuo bi mu a na yɛde nsuo bi bɛgu yɛ so daabi kronkron ne nyame somafo yaw wamma mbɛkyerɛkyerɛ yɛ mu a ka yɛde efikyire agorɔ ne saa ne yɛde akɔwuo mu bambɔ a sunsumfin entumi ɛmma wo nkyɛn bere a wɔyɛ tumi mpaebɔ yɛ nyinaa yɛ ne tua sunsum a abɛsi ɔmo tete wɔn so no nsɛm a ɔmo keka me ma ne nwo me sɛe n'adwuma me yɛ ne sei ne nyinaa yɛ sunsumfin a ɔmo ɛsɛe yɛabrabɔ na onsaka susu kronkron ne gya subɔ yi a kronkron ne nyame somafo akyerɛ yɛ ase sɛ yɛ bambɔ onsaka bi a saa sunsumfin ɔmo hu mpo na ɔmo aba wo nkyɛn sɛ ɔmo bɛtetew na ɔpɛ sɛ saa bambɔ no tena wo so kyɛde a na mekaa wo sɛ ɔkronkron ne nyame somafo ama yɛn nkyerɛkyerɛmu wɔ ho sɛ yɛpɛ sɛ tena yɛ so kyɛ a yɛmmra mbɛdi n'akyi yɛmfa yɛ ho afei wobɛhu sɛ biribiara ɛɛtɔ din ɛwɔ w'abrabɔ mu deɛ wobɛsɔ mu biara ɛyɛ yie ɛwɔ w'abrabɔ mu nyankopɔn ne sumani no ɔno na wada sumasɛm yi nyinaa ɛde ama yɛn nti ɔkyena wo anwummere yi a na waba no na sɛ anwummere yi a na woti yɛn ka kyena anɔpa 9 o'clock na waduru town hall ha yi a kronkron ne nyame somafo a ɔbɛba bɛtena ase wahwɛ dɔm no maako saa ɛsiane sɛ ɔyɛ nyame ne sumani nti wotie deɛ ɛkɔ so wɔ ha no a yɛmfa nsɛm yi ntutu ɔmfa ntutu ne ho ɛmpegyapegya na bɛtire wɔ ha ahobraseɛ san sɛ nyame na asoma no na yaresa a ɛkɔ so ɛwɔ town hall ha yi fiti ɛnora bɛduru ɛnɛ no sanka yanom bi na ɔmo aba ha na yaresa yi kɔ so a ka saa mmerɛ yi yɛ bɔ ne dede ɛwɔ mfidie mu na so ɛsan sɛ nyame na asoma ne nti yare a ɛyɛ din yare a na nidasoɔ ni hɔ ɛna wɔsa ne ha ɛnora yi ho bi nanso ɔsa nipa ne yare bi a ɔnam hɔ asɛ biribiara nsi ɛyɛ ampa nyame na asoma no to ama yɛn nyinaa yɛhu sɛ ampa nyame ɛna ayɛ adwuma a ɛte saa yɛwɔ asida bi yɛwɔ nidie bi yɛwɔ kamfo bi yɛwɔ tuntum bi a yɛmfa nkɔma ɛnora ahia ɛnora na ne ho tɔɔ no ti wa wohwɛ a sanka yanom yi bi a wa wobɛhu dedi a yɛbɛyɛ no wɔ ha wa wobɛhu experiment wobɛhu nsɛm a yɛbɛkeka afa ho nanso ɛsiane sɛ nyame asoma ne nti ne nyinaa ɛtɛ din sɛ yɛante anka nkyerɛ wo a sɛ nnipa no ankasa ampɛɛ mu anka nkyerɛ wo a wohu bambɔ no ɔna ɔde ma yɛ no nti yɛ anwummere ne yɛaba no ɔkyena anɔpa yɛnya ahoboa 9 o'clock ne yɛduru ha sɛ yɛfrɛ no susu kronkron ne gya esubɔ gya no twa yɛ ho hyia ma yɛ bambɔ firi sunsumfin nsɛm na susu kronkron no nso asan yɛ so aboa yɛn daakye atamuada yɛnya ahema mu akɔ na ɛba na yaresa ɛba na abrabɔ siesie nneɛma a atɔ sin nneɛma a asɛe wɔ yɛabrabɔ mu sɛ ɔyɛ ne yie di a ne yɛka kyerɛ wo sɛ kronkron ne nyame somafo yaw sɛ yɛde percentage ɛɛka asɛm a yɛbɛka sɛ 100% pɛpɛɛpɛ yɛnti bi mfiri so nanso ɛsiane sɛ nyame na asoma ne nti ɔnyɛ dede ɛmfa nyɛ hwee ɔmpagya na bɛtire ɔsɛ yare a mu ɔden na ɔkronkron ne nyame somafo a ɔte hɔ na ɔhwɛ asɛ biribia nsi
Sasa nyame na asoma no. Tutie ya me hunu sa asofo nneɛma yi bi ne yɛyɛ ne ha. Kasamre ye bo oyel din ni sika kɛseɛ sɛ brabɛtɔ. Kasabre ye din nsuo ahyehyɛ toa mu wɔ ha. Nsuo na Nyankopɔn bɔɔyɛ no yɛbɛhyehyɛ ne colors ahohorɔ ne abɛtɔn ne ha. Nanso nyame na asoma ne nti. Nyame na dwuma ana ɔyɛ edi kyerɛ yɛ. Sabre yɛnti okroko ne nyame sumafo ya. Ama sanka ale pa de sab aso ye ka hom. Amen. Abi ya ba ya ora sase sa na ye nje chemu kakra. Oya komhye odamo da no bimezi obelu ase bebra na aso. Na ho de chu ne wo mi na kwasha da ora ndo de chu ya bo so bia ba sase go na oba ji ada sama. Obachi ya akwụkwọ ndị chịrị kwan ọmanya Ghana nche mpa kwesịrị mkpọ enwe ogbogbo ya nyere maka nche na akwụkwọ m na ya bụ sụnsa nsa smo nke maso na wozi ndiro ya ya adọkọ ya akwụkwọ ọya kwesị ọya bie wozi ye so ye me hore ya akwụkwọ na ekra ọkọ mara bụ ọkọ na esi ho ọkọ sunsun bia ho gade bibi na ko adọ nche de man say ha sunsun da ma ni wotu ayo bi yeah, that care, make it up on Salama. Mamma, to be in worship. A good support from 1 year, we're 2 hours from some all year. Or Madam Home, or our son, Kaja, share the iron. Isaiah chapter 42, verse 7. Ma we will you a friend. Also, you can have one of the book of Boy. And you can let or be an you or cancel the show. You never know you bring up on your prepare na Ghana na ipa ko simple ye Ghana ha oyi zamani na woye people it's bobo mbani mo ya ko na oye ko eyi na hu na ya ayasa ko sin na ba bi na ma chi na ko na chefa aba iwe na anyama na akọ we do the full if you afi ko ba ko fiase ono mum ma woye ohoda modo ma bro wa se wonya wa to da wa to oza wa so ma chi wo nyina go fiase bobo be sensa Mana I wanted to sumo. Now the man wants to sumo. Or your mother can't go on some. Why are the one or cut of Polo or the much sumo? About Mackin and some that you. And see, the mayor of Sissy or Peninsula so for the years of war. It's a year, Jesus Nakazaka, it's a ball. John chapter 3, verse number 1 going. You believe for a safe when more this is in the Cademos. I owe you for penny. Honor over Jesus and Chan and I go now over said the Rabbi. May be there for young Poncha now but the church for. Who sang it? Who be to be yet and treasure a chicken young open canon. Jesus was said that. Look at Mr. Dead. So one week for fra or root to whom young open Ackerman. The Cademos catch her a day. Obey then and you power when you know what to our. Over to my calling and you will be no hour no and Jesus was a day. Look at Mr. Dead. So we feed you soon, soon. So you John the Baptist, no the shoe the time back. No, or the shoe, the shoe will go. No, the country again, I was saying, the best of one to find my own. It's a shoe, not the papa. I say, my limitation. A shoe papa, not the papa. That master boy of me now, the one services. Then I remember ye. Now, don't know where shoe. No, I said I won't call it to Matthew chapter 3, verse number 11. Let me say, when the man was so called home, the year was the lecture rebel, no years in Chaname. No so good temple, Miss Sada Kita. Only the one man who was in some concrete na Jim. Aha, in your college, let me ask. Open the Suko jar. Say, yes, Suko jar. How about one more or bear the moment? 120. Krokro ni nyame sumafo se hwana mu no mani afra o se nipa biara a wo nim enhu se nyame eye baako no saa nipa ne nani afra enti krokro ni nyame sumafo se suma odi baaye no ene so obekire nyame akira kwan na yenhu
sɛ nyame ɔyɛ baako pɛ afei nso ɔmo a ɔmo gugu fiase sɛ wɔn na ɔmo gugu fiase ɔsɛ yɛyɛ nipa yɛn a yɛgu ha yi yɛn ne yɛgu fiase san sɛ obi biara abɔnsam asɔ ne mu nsonsonfin asɔ ne mu de na egu fiase no ɔno na ɔtete n'abrabɔ ɔde yareɛ ɔde abrabɔsɛyɛ ɔde nneɛma ahoroɔ a ɛbɛma nipa ho akyerɛ no wɔ asase so na ɔde tete no saa nkurɔfoɔ no nyinaa gu fiase ɛwɔ bɔnsam nsam enti ɛno na nyankopɔn asoma no sɛ ɔmmɛyi yɛn firi ɛno nso mu ɛnyɛ ayaresa no nko asɛm yɛhu no no ɔkyerɛkyerɛ nyame akyerɛ akwan na afei wɔyiyi yɛn afiri bɔnsam nsam ɛwɔ fiase afei wɔyiyi yɛn firi esum mu aba han mu ɔsɛ wɔn mu na ɔmo esum mu krɔkrɔ ne nyame soma wɔ sɛ yɛn a yɛka nkurɔfoɔ ho nsɛm yɛka nsɛm bɔne fa yɛn nyɔnko ho nsɛm a ɛnyɛ nokorɛ ɛno ne yɛka ɔsɛ ne nyinaa ɛyɛ sum mu nneɛma yɛ oyi yɛn firi saa nneɛma no mu aba han mu ne yɛhu sɛ meyɛ wei a ɛnyɛ krɔkrɔ ne nyame soma wɔ sɛ saa nneɛma yi ne nyame asoma no sɛ ɔmmra no ɔmbɛyɛ ma yɛn afei deɛ hu sɛ ɔyɛ ma yɛn ɛyɛ asubɔ yi yesu ka ho nsɛm a yɛkenkan ma yɛn wɔ john nwoma no mu sɛ nicodemus kɔbisaa yesu sɛ ɔbɛyɛ dɛn na wanya ahema mu kwan ɔka kyerɛ ne sɛ gye sɛ wɔsan nya asubɔ ɔse nya asubɔ deɛ asɔfo yi ɛyɛ bi ma yɛn ɔse ɛno no deɛ ɛyɛ bɔnsam nneɛma na nyankopɔn ne subɔ no ɛna yesu ɛka ho asɛm de akyerɛ nicodemus sɛ wonya ɛno a ɛno na ɛbɛboa ma wanya ahema mu akɔ na ɔse subɔ yi ɛyɛ john the baptist anaa yohane subɔni no na ɛde baayɛ afei yohane subɔni nso sa hyɛ nkɔm bi to hɔ a yɛkenkan maa yɛn ɛwɔ matthew nwoma no mu sɛ yohane subɔni no kaa sɛ obi bɛfiri n'akyiri aba a ɔno no esubɔ ɔde ba bɛma nipa no ɛyɛ soso krɔkrɔ ne ogya esubɔ ɔsɛ ɛno ɛna ɔyɛ ɔno ɔkrɔkrɔ ne nyame sumafo ɔyɛ de ama yɛn a enyimire yi wayɛ ama yɛn ɔsɛ soso krɔkrɔ ne egya esubɔ no de dwuma a wɔdie ni egya no twa yɛn ho hyia bɔ yɛn ho ban ɛfiri sonsonfin nsɛm sonsonfin a ɔmo tete nipa abrabɔ no ɔmo ntumi mma yɛn nkyɛn na ɔkrɔkrɔ ne nyame sumafo sɛ afei so susu krɔkrɔ no ɛsan yɛ so te sɛ kanea a yɛho ne ha yi san yɛ so saa na ma yɛ kwan ma yɛnya ahema mu akɔ ɛwɔ daakye atemmuada enti yɛpɛ sɛ yɛgye yɛn kra nkwa ɛwɔ asase so na yɛnya ahema mu nkɔ deɛ yɛmfa yɛn ho bɛroa ɔsom no mu ne yɛmbɛdi n'akyi san sɛ ɛno na ɛbɛbɔ yɛn ho ban sɛne yesu kaeɛ no no krɔkrɔ no nyame soma wɔ sɛ yɛamfa yɛn ho ambɛroa ɔsom no mu sɛ subɔ a ɛwɔ hɔ yi ɛwɔ ne mmerɛ a ɛtra nipa so a ɛbɛtumi asɛe yɛanhwɛ ne yie a ɛbɛtumi asɛe yi de asɔfo ka kyerɛ sɛ subɔ tra nipa so afebɔɔ no ɔse daabe nyɛ saa na ɛte woanhwɛ so yi a ɛbɛtumi asɛe yi na ɛno na krɔkrɔ no nyame soma wɔ sɛ sɛe a sonsonfin a ɔmo tete wɔ abrabɔ ansa na ɔde bɛnya abanbɔ no ɔmo bɛtumi asan aba biom na sɛ ɔmo ba deɛ ɔmo de ba bɛyɛ ɔno ɛbɛkyɛn deɛ na ɔwɔ mu no krɔkrɔ no nyame somafo a sɛ banbɔ no bɛtena yɛn so akyɛ a gye sɛ yɛde yɛn ho bɛwura ɔsom no mu na ma banbɔ no abɔ yɛn ho ban ma biribi a yɛbɛn na asase so bia no asi yɛ yie krɔkrɔ no nyame somafo sɛ ɔwu ntam yi a yɛhu yi mba yɛabrabɔ mɛsa sɛ nyankopɔn mbɔ nnipa sɛ ɔmmra asase so no mbɛwu ntam ɔsɛ sɛ mpo obi bɛwu ntɛm a nyankopɔn ne nhyehyɛe ne sɛ nipa no bɛtera 90 years ɛkɔ na ɛno no ɛsan dwumadin bi a wabɛyɛ na asase so nti ɛna ebia 90 years kɔ na ɛsɛ wuwu na mmom nyankopɔn ne nhyehyɛe deɛ nipa bɛwu a ɛsɛ odu 120 years ansa na wawu na ebia dwumadin bi nti na ɛso ate aba 90 na ɛsan sonsonfin na ɔmo tete a ɔmo de ma nipa nti ɛna yɛndu hɔ ne yɛwu nti yɛpɛ sɛ yɛtena ase kyɛ na banbɔ ntena yɛ so deɛ ɛfa yɛn bɛwura nyame ne som no mu na banbɔ no ntena yɛ so ɛkyɛ na biribi a yɛbɛyɛ so ɛnsi yɛ yie ɛwɔ asase so no yɛnya ahema mu akɔda kyɛ atemmuada rabi yɛ kɛse krɔkrɔ ne nyame somafo a sɛ sɛnea ɔma yɛn kaebɔ deɛ ɛdi kan no anɔpa yɛ a anwummerɛ yi a na yɛaba no anɔpa yɛ samra a mbɛhyia no ɛwɔ paaki so ha yi a town hall ha yi a sɛ wotie yɛn nso a kyena nɔpa 9 o'clock na ɔkrɔkrɔ no nyame somafo a atena ase yɛn yɛkɔ nso yɛkɔdu fie a yɛnka nkyerɛ yɛn abusuafoɔ yɛnka nkyerɛ yɛn nuanom yɛnka kyerɛ yɛn damfofoɔ no mu sɛ nyame ne somani no aba abɔɔso ha ɔde ayaresa ɔde ɔgyeɛ ɔde fa ahodie na ɛde aba nti obiara nto mmirika na ɔmmra mbɛgye ne ho rabi yɛ kɛse obi ne yɛ 20 years obi 15 obi 10 wakɔ wɔatwa mmea pii nti mede just 3 days here na mbɛgyina wɔ ha na mɛyɛ wo ha wɔafi wo dze a na wo so yere wo ho ɛbɛtumi aba 3 times nyinaa mpo yɛkɔta kɔkora abrɛ sɔɔ do nti ne yɛ yɛkɔta kɔ abrɛ hɔ
Na pomdi yɛ dɛ. Pomdi wɔ hɔ ɔyɛ dɛ papa. Etu ada wɔn tɔ. Ɔnya do kakra ba. Katena goma wɔn tɔ. Ɔnya do de ko. Do wɔn nso wɔyɛ mo ho. Na wɔn gye mo ho. Na ɔhɔ ɔda mo nyinaa esunsun fi na wɔyɛ o. Yɛ bia na ɔyɛ o bi. Yɛ bia na ɔyɛ o. Do wɔn nso wɔyɛ mo ho. Na mmerɛ kakra mɛdze he. Ɔba nyɛ mo ho. Kronkron ni nyame sumafo ya de ne nsɛm nyinaa ba awieyɛ ɔsafety na ano ɔba yɛ watwerɛtwerɛ din bebrebe yare a mudi ba yɛ yare na tena mo so 10 years 20 years 15 years na ɔba bɛtena ha 3 days na ɔde asan yare di yare firi yɛ so a yɛso yɛnyere yɛ ho na 3 days yi nyinaa yɛmbra ne nyinaa na ɔbɛfiri ha na yɛ ho atɔ yɛ sɛ mpo ɔkɔta kwa hɔ na yɛnyere yɛ ho ndi n'akyi mmra hɔ esansɛm retiawa na ɔba bɛdi ne ha na yɛmfa ngye yɛ ho mfiri ɔhaw a egu yɛ so Kronkron nyame sumafo sɛ apɔmuden wɔ hɔ yi ɛɛdɛ papaapa ti yɛnyere yɛ ho na yɛnsa yɛ ho yare afei sɛ obi sɛ ɔtɔn ade a yɛntɔ sɛ ɔbɛkɔ akɔtena dwom wokɔ bio store atena no na obi ammɛtɔ hwee no ɔse ɛyɛ ade a ɛyɛ ya papa nti yɛnyere yɛ ho mmeretia wɔyɛ ɔba bɛdi ne ha yi ne yɛmmra ne yɛmbɛgye yɛ ho rabi yɛ kɛse Rabbi Yekese.